Dada CBM yasamu akwa Badwam TV Badwam Jumadi so media fia amankwa tamaklo yada se omre eno adaje na migusua ya America was admission koso Sabre War Design and Technology Institute enti yemfa ye mama na mema yenua mema yenua ma no ma yehu se nsanu nyumen wonmu ya de enti aka polishing kakra bi na de wonya ne certificate bi aka ho a na dwuma no wanya no nsanu adwuma pa saa de obi anje menye eyewa wodi anya mede adom wo no nti ye woni pa bi saa wa abusua no mu a yemfa no mra Design and Technology Institute wonmu ya admission na yemmoa no en shape de wo no emfa bi nka ho precision welding and fabrication wonmu kire bi ho design innovation graphic design sound engineering animation photography and entrepreneurship ni nyina wonmu kire bi wo Design and Technology Institute nti admission course we trumike na onso kofa odie na yammoa onche bohu anse onsanu adwuma aye kama fefefe mesrofa number 0541 693534 0541 693534 na fe wone Design and Technology Institute in Penny4 eni enkomwe me doctor Boatin na agene jokom okoya che ze dwuma no takrade fo na so no mu den Grace Homeopathic Clinic and Faith Fache Faith Homeopathic Clinic and agi adwa because na mama Faith birthday ntino ni je no abroso ai oba pa unkwaso na me nkwaso anhira wo wumfia wadie onobo no ma ahoden mu ni nyansem esan se wanim tie na wodo nipa na nipa ehia wonti radin so entie wo de hia dem na pomoden pa no kwaso afama o ma pomoden wo sa de mpa ye tato tinyame nhira wo ne okese mama Faith nyame nhira pa do me mo akwa be ye nu ya sister bibia boko nyame no mpa na takuradefo ho ye pa na kumasefo nso ye kumase koforibia akra bogoso omunyina ho ye nyame adom no pomoden pa no gusu ekoso wo Faith ejidie na ma utie di no a na de awuram bibia ye wa setena mu bibia be ye jidie wo yare a wo bawura Faith ye dro no ye de manwa jidie na wo no na ye adwumo te jidie ne ye de nam fajidie na mu ewura Faith Homeopathic anope ye kasafa meda sister fia dedi ka me enchia wahwefo a ehwe Adom TV nyina se de okai ne ye ba ha che adwuma no eje de yen esie kakra na de toso so memfa happy birthday kese emfa ma ye prophetess Dr. Elizabeth Asareboatima ye CEO of Faith Homeopathic Clinic nyame enhira no ewo said ya udi kankan na kumapa ene odo a odema nipa nyina nya ne workers nko a obi oba ni nyina na asofo ne ade nyina no tumu se odo obi a ti nyame nkoso enhira no na sa akumapa no so onfama no amen Steph ya said ya wunim dada ye Faith Homeopathic Clinic nyame adom de bia no yare a eba yaso ye hono no ho adanse bebre ana aya eba na ye kanhye nyame anumonyam se yare bia obi atena ne so acha a friend chronic disease there se odi tu anamomba Faith Homeopathic Clinic nko adia na eboa ne se nhwehwemu pa ye efa wo yare no ho ansa na ye hu yare ne fare by na ya mawunu pa ebeboa tu yare na sintino within short time ubon se na ede improvement ede aba oyarenum na wohwe ye no ye use homeopathic system of treatment ana assistant fia ye ka homeopathy nso a obi wo kra wote homeopathy nso wonim se de homeopathy no kwan ye fa so e treat because homeopathy no ye wo believe say nipadua na nyame ebo wo nipadua no nyame na nyansam no wa mawo akode a ode adua nipadua no se emmoa na nkayare biara ebeba nipadua no no entumi enyi yare no emfiri nipadua no eno na yen oba homeopathy e friend vital force a friend immune system etino normally no say ye treat yare biara we concentrate more on your immune system no said ye be ya temachiu biara
aba onipaduanim ana aba organs nim na enu ntino ede symptoms ana ede yare a yebobodin wu ede brain nipadua no ya hwese yebeboa ma immune system no mo ya sojafo no enho ayeden na watumi aboa ayi yare no afri nipadua nim enu ntino oba ye hono a se de da ye kan ye holistic approach to your condition enye se ebia wuti oyefunu wani ana se wanya arthritis na ye hwe eno nko but nipadua ni nyina no e wo se ye hwe dinti a ekofa ba ya e ma arthritis no e ba e bi kura na emfri dompenimu ana e de arthritis ne ba ye wo so many condition a enye ba bia yare no e wo no ana yare no fiti e ba e bia na organ bia enye na dwuma yie wo nipadua nim ana akofa saade na ba no nti ye hwese ye beboa na ye hu the root cause no na yetumi atu ase afri ho ama na anum se asojafo ya omo boy ho ban no so no omo nso tumi akutia ye yankase nipadua a ye frɛ no autoimmune diseases enti ene no me pese ye hwe bibia ye frɛ no autoimmune disease eno no ye enkwamo a ye hwese ye bema ne ho aye den na waboa ye nipadua no na watu yare ase afri ye nipadua num no sankwamo na edu ba bia eya na omukutia ye nipadua no na oba homeopathy because homeopathy no we concentrate more on the immune system ninti no eya na those who are on homeopathic treatment no eya na difficult so ombenya autoimmune diseases because emiri bia no immune system no strong sometimes no really autoimmune disease ya almost say the cause is unknown e be say environmental factors e be kra say your friend say genetic issues ni ade enti no say uyo obi a say unim say o yare na wokomu no autoimmune disease ya step ya wanhwe ya obenu no beko all kind of treatment ya yare no enko especially those with the arthritis your arthritis to say rheumatoid arthritis eno sa immune system yi etumi kutia your joint no cartilage na in between the bones no na ekofa ba na eno na wanhwe ya obenu no painkillers na enko because the immune system na ekutia no on treaty no e strong afi ye wo ebi wo hono ma ankylosing spondylitis eno so affect wachi no eno so ye autoimmune disease ya etumi ekofa problem ede ebro afi omutumi affect even o digestive system eno no your friend autoimmune gastritis eno inflammation ya eba stomach lining no eno so no autoimmune diseases no etumi de saa ade no eba eti saa diseases we nyina ye wo hawa immune system na tumi kutie nipadua no na akofa aba eno nti na faith homeopathic clinic say yare bia ekoso wo nipadua mu no fa wani ekire yaso ye hono oba hono a yenya abotre ehwehwe nipadua nim na yehwe the causative agent adekora ede yare ne ba na yetumi aboa na yama wo nupa ebeboa atu yare na se obi etie me wanya ulcer for so long obi wa de make kura ebi kura na autoimmune system no na fight against stomach lining no na wano no mu no bebre na ulcer no enko oba faith ya yebeboa na yatumi ahwe ama ase atu ama ya papa ba akwa na nse ya ne baba akode ne bai step ya onya stroke ana after stroke no ontumi ankasa biem because the stroke no affecting the brain no ne nerves na eboa ma otumi kasa no and papa no obai no okasa no ho a ohwe anim na ordinity age so ontumi mbie na no enkasa na inshanke nya me se girl no de ne papa ne ba ya de ne tu aduro so for about 2 months or so into no enra your friend is saying Monday no and ordinary bar for review dia ne ba na ni agesa wo say anopa no almost sorry na ne papa no echi ano good morning o see wow papa na tumi abie na no atumi akasa we eye adanse ananse nkyerene a se oba faith homeopathic clinic uhu because na ofi say stroke no ekoya papa na nkasa biem no na ni da so asa papa na nice man obeba obusa na sem na ogino ote wo na ohwe nanim but obaye no ye man adro for the brain and then the nerves and the and the papa na tumi akasa and no tumi ne ma no edi nkomo e bia wo so no when your problem bisa stroke achew ama okasa emba e bia stroke achew ama sebe refi ade ententem ni nyina no se oba faith homeopathic clinic ye se ye beboa ama brain no ye tumi a revive no nerves no ye tumi a revive no
ama wo so no sa problem na stroke no de brɛ no ni nyina no afiri hɔ no mo obi a wo hwɛ me a wo ani problem e bi a wo hwɛ ade wo hu ne yie wani no so yokusu rainbow afɔm wo wani no so faith se fabra na yɛmoa na yɛnhwɛ ade property aba wani no so a ɛde saa wo haw no ɛba na yɛmoa na yɛntu aseɛ emfiri hɔ arthritis american obi wa ne joint ne sisi ne kotodwe no ɔte severe pain onya swelling ubo se kotodwe no apegya obi wo tena se ubo se ne nan nyinaa no apegya faith sesa wo ba saa nyama ni nyinaa no yɛ ade a yɛbɛhwɛ de faribai na afɛ yɛwie a yɛde watu nupa so yɛwɔ machines ahodo a yɛwɔ machine bi yɛfɛ na atara machine sɛ unya inflammation a yɛde ɛfa wo nan ho a ubo se reduce every inflammation bi a ɛba wo system no mu enti bibi a yɛ swelling ne ade no ubo se within short time na ne nyinaa afiri hɔ afɛ pace a ɛde ɛba no na pace ne nyinaa afiri hɔ ne nyinaa ne sɛ obetu gidie anamɔ na waba yaso yɛ hɔ no mo na wabɛgye ayahwɛ pa yɛ nam homeopathic kwan so a any side effect bia ewo onipadua num obi a wachi dompe eye wo ya kese se de mekan no ankylosing spondylitis eno eye ohawa e ka wachi dompe no immune system na to me fight against sadex na ewo wachi dompe no na afei cause this pain oba faith homeopathic clinic a ye behwe saa wo how we na ya boa ama immune system na eye sa no ya to me ama no agyae na ama sadex na free on no atumi rejuvenate na ama pains ne ade ne nerves ne ade na compress woni nyina no free hono obi a wo ye bema oba sebe awosem Fabra Faith Homeopathic Clinic ya beboa na ya yehwehwemu na ya hu ba bia problem ni free na afei ya ma wonu pa ebeboa na oso no watumi agyina wo na so onan wonsa eye otitiriti memfa ntena wo stroke a ye ka ho asem yi ebetumi ede ne ho agim bomodi asa obetu anamo na waba what they do so for so long o diabetes hypertension o no maduro de ba still ha no obekwa akọ check na ewo soro Faith se Fabra na ye nhwe adekuro nti a o no maduro enso still ha no na pressure no ekoso still na diabetes no ekoso na ye mmoa na ye ntu asiema ni nyina so obehwehwe ye kira kwan ewo Accra ha no so otuom ye wo Antieku junction ana Abuya junction uduru hono ma Faith Homeopathic Clinic ye wo hono mo afei uduru Takrade nso a ye wo Anaje police station adjacent the police station first junction on your right ubohu Faith say ye wo ho Kumase nso ye wo Ahenema Kokoben eye 18 mu hono mo a eye Kokoben Health Center no eno no ana edi ehwani mu udu ope ubuso obia se ope Faith a obekire afa udu Koforidua nso a ye wo eye Land Managers Road ana Bogos nso ye wo Old Aseda eye Boga efie na chiwa fa number ina frey na tu anamo na bra number no eye 0547 57 84 94 0547 57 84 94 and now she screen any a your numbers na go bia no ofa mu bia ofre ya ya beje so na watu anamo na wabaya so ye hono nyame nhira sa no pe woje mre etie Faith Homeopathic Clinic yeah that Saint Faith Homeopathic Clinic na yete won mo nka no fa numbers yi na frɛ bia na ya nka wo de frɛ na ene wo mu ni nkomo de gidi kɔ hono ma wo beba no sɛ de okɔ no no o mu na sa wo beba na ho aden ne nkwa ena wenye na Kompu Ghana say is back to school season and Kompu Ghana is back with the best deals for students. Tia school for about time I Kompu Ghana ena kasai na ni nyina no eye hyehyɛ a wɔn mo eye de masuafo na ye ka Kompu Ghana yenim de wɔn mo ton say laptops, mobile phones, printers eni bibia ye de eboa ma de sua ne nwumasua kɔ nanimo no eno na Kompu Ghana wɔn mo wonti free nei ede ko September 21st no ye wo hia ne so obebo awura Kompu Ghana won showrooms na wakwa akonya sa special student discount deal ya eno so koso no na Kompu Ghana so de ye nim brands a won mo wo ahodo HP, LE, Dell, Samsung, LG, Tecno, Infinix, Itel, Huawei, Huawei ne ekeka ka ho ni nyina ubowura Kompu Ghana won mo ewo bi ewo ho a ebo no so eye ene owura mu ewo eye Kompu Ghana laptop chese omuto no 3500 a ye papa nso utimi de your research no ne ade nti mesro school for yem connect se mobile phones so eye ya ubetumi access bibia eno so ho rush se na ko Kompu Ghana showroom no
na anase online stores no www.compugana.com na afi wonso no makasa bibia kire wadwen wo ne amakan hu a 0302 752020 0302752020 and I say WhatsApp number 0243143143 0243143143 Mr. School for your CCA yenko Compugana showrooms and online na ye ne wo mu ni enkom we